ene wo ye edi aboa na anumu ena soafo no na hwe Ghana ekua ye ho nsem so ne enuane na wo so no na wo ba beyi sansem na no na mom na be de akire mom ye wa John Dumelo no be gina mu a na wo yi anu no kire mu sede tie bia no atabu amantene mpatamu bu no premantemu akuafo a sa hohia na to wo mo no abani gusu a wo hyehya no ma na afi nso no wono a ebetieta ne chacha no ba be hia sa akuafo no na wo mo di yie nso ato yiem na asam na adane nto ane hye wo man mu a ena no pe wade akye bia dwumade so e wo sompa ha ni siachipo ba ku TECHIMAN wo wo ahene etena konwa so ena wo se yendo so mu na ne yento nsamfra mpanifo na wo moma adwenkyere e wo saade ne ho enti de di kan wane wo wura ageni boaten wono ena bunu is anase bunu poemantemu bafa stock for mu oyo mu pani dan kransa de kopie mu ne mpatamu edi a ojeso eye katasco eno ne bon komo na wo bisa no se eba ne sa no bafa for de ena mo ye edi afa ho aburo ni nuane ebuye no enhyehyɛ ben ena mo so mo ye anase topa de na wo sam so mo tobi esentu aso school no mo ana mo di nuane esie na du ba bia mo yiyi de edi akomo mo enti nuoma ebu so na kuafo nya atofo no ede na mo so mo ye fa ho na owura jeni boaten katasco wane wo wa hene nkomo twetwe no kyerɛkyerɛ mu a wode ma je ebini the first budget of this current government na buffer stock there na abafom kakra and it's not a common defense. Yeah, national food reserve. And na a guy, and it's not the only doing in free senior high school fee. But the I also almost started a common defense. A little bit of new number from the targeted people. The national food reserve. Now, many no kasa da elmo figure can say. National food reserve originally needed. And now facilities into a short year through 3 regions, the Wiltshire region, the South region, and the Northern region. However, supply is number 12 and number the national food reserve for all regions. And now we have private suppliers, and so we different companies, the company is a separate legal entity. As a part by China and South. And it's not SOMPA FM. They've been contracted about first stock, but no far rounds about the big Ghana. Or no far first stock for a party, and about freedom. Step first stock for the Tono Group. But the private individuals, you know about the Tono, but they will be buying it. Atiafo ani amuti yei eye owura ageni mboaten katasco ni na hutedin wono na buffer stock oye peni a odomo ano e wo bona poye mantan emo na tafa kuye mu enti na sebio adwenche de obi ane ne de na mpanifo na kan wasam se ene uti hatie ha na wahu de ekoso enu nti no owa hene to aso wade akye bia dwumadie kro no aso wone onimanyamfo David boache wono so na yabuna poye mantem no twofo pani di ma MPP amanyoko no wono so oje na adwenkyere de fa sa asem ho akuafo do a omodo ye na no baye bae ne susu si aburo baye nanso yenya tofo ama sa America ekapa na abedua Ghana akuafo so na ona yewra David ono so wache na adwense de esiya no de na kyese enya ade a na eyakura nti woni de enya manwose enya MPP ni NDC wo bia dobi wo NDC o MPP ni o yekuani nko na wo bona po ani mantem na wo dobro na ya ntode a wo bia ho kire no pa asamre yi dodo na da so kura na mahunyehia mum na ni nyina ne se aban no anasa abamu mpanifo binom enya kwanya ene omokra bro edi from ahodo so edi ba o mansunya biribe no na ne de no so na aka ayento enti sambanifo anhwamfo wo na esi yento enti sambanifo anhwamfo wo na esi fom na saade no yentwa so e wo manimu a ene enya de ebeboa ene nti ono so na adwenkyere no ebini Ghana buwe ni edi aye Ghana fortry bisi samre kusu akwa tu bo ayi atofo nti phone ye bro abaya ma license party mpanyimfo bi kra Brazil no ya foto kaka immediate steps ni say so ukodwam na Brazil bro no ni ho a wonjimi ma komo ne wo mo a bi beto Ghana de no we should halt it for a time ye man will be a 1 4 months
quarter baako the quarter we there yankra brubi amma yankra mo bi amma na ni wuru say no problem across the country okosima e mo pa bi mo now no parliament some 2,000 bags of rain out of MPP new NDC ni sorry 1,500 rice of bags of maize ni out of say enyesebi kuyani keka ono de do dey na yin se kuyanko awo baba be wa hodina be de sikira wure ma be ni kasimu no ni baba ba mu na wo 2,000 bags go na ori out of what this year better so be 2,000 account na se bi na ma no de la ma na ye ade no so ya ma bambu aba ma be production kopema na o man no ye koya na ye bai the first step for they say at least in chamber be my own na ye di fama no de ba ye hot Wei ani nkyerɛkyerɛmu a wɔnomanyamfo David Boache wɔno so ade ma yɛ MPP twafo pani de ma bono apoye mantan TECHIMAN ne mpatamu na mote ne nkan na metwa so na makomanimu a ene TECHIMAN of MPP amanyoko no so no ene egusu a yebubu na ne memededi animu ye yi Yesu ama boni bi ansi a wo mo so mpasua so abato no ebeba so pa na eno mo na wowura ABENA ATAA wɔno nso watwe tipa na senior kanidi ho ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɔpɛsɛ wɔdi nkita ho de ma MPP amanyoko nom ɛwɔ TECHIMAN of abato mpasua no ɛso enti ɛnani da so a ezi ɔno nso watwe ti a aspiring constituency communications director na ɔno na wɔkasa yi ɛna wɔkyerɛ mu sɛ wɔbɛsrɛ patima wɔbɛsrɛ chitafo wɔbɛsrɛ tuane si ahenefo wɔbɛsrɛ mu a mobɛnya kwanya na ne memedai Yesu ama mobɛkɔ akɔgyinam na moyi mpanifo ama MPP party no sɛ momma moni na hɔ na afenso mo hwɛ de obetimi ayɛ adwuma no na munyi no momfa mmara anya adwuma watimi wakame wasi obi anyimfiri na akwam na obi ama nani na hɔ pa te sɛ sabi aboa wɔwɔ no evise anibere aba na sɛ anibere ba sanso na ayɛ party ba ayɛ pani na ma wani ana ho a no ma bebre na esie abato mu de no ma bebre tumisi ento ano de wo besra da sɛ eduru so mo ma anida ho enya adwuma pa na wowura ABENA ATAA senior wane sentwofo na ebo nkomoya na wokyerɛ mu sɛ empempeso aduro no bibia de da na kwamu a bɔne bi ama ene mpasua so abato no ebeba so pa ento obesre asomdwie ene se bibia be hya asia asomdwe kwan so na wieye nso no abawieye ewa asomdwe kwan so ewo bro mo ntikita mi jami bia ewo mpasua so abato yi nyame yadoma memeda da yanimu yi enti one nsantwofo nkomo bro no sompa na miensa kase yensa kabi abato local regional officer yento ho national officer yento yeto police station also constituency no nipa a obia free sa police station kron so no na ye ka ye ho bom and the home go constituency office ye declare the police station no and ye ka bom na be declare constituency and the home na ye the base no anu tie se nya nipa omo ahofa ma omo ye bi pen omo nim de and ma party no at the constituency level anu mom na ama ho abehia pa se ye ni constituency elections the constituency executives ye be you omo ni ha adwuma omo a ofro ba bi a obenya omo bia mo grounds no mo ye adwuma ba party no omo wa tu hu ache enye ma bre na me ko ha na say da bi ano de mo party no se de na adwuma na ekese pa opposition de na adwuma na apia ye no no so ye cabinet minister of trade and agribusiness se wanya nipa omo wa hofa ma asa so de anya de ebebo akra nipa wakasa ye owura ABENA ATAA senior no wi na osan ekyire mu se de enti ono watwe ne ti se ba ne nkitahudie mu a ene TECHIMAN of abato mpesua no so wo monto mfama no na wonye pani ni animu no ne sem wo se wotena se na emaburu no keka mu nyina bom na afei wo ye nkyerɛkyerɛ de ma emaburu wona obetimi akasa wo kasafidie so wona obetimi akasa wo kasamfoni so wona obenya mre to hu che na afei nso no matena se daada de ma MPP amanyoko no se de be ya
abato kese a o mede ye nimu yimfie na bia se de onim se ye to aba no eduru so a wo motimi aye dwumaden pa nti we no ye hia wo bi obetu ne ho ache ye hia obi a obenya mra ne adaje no waye na okofa wo bi sabio a woni mra wo fra no se pete adwuma duru so kura uhu no wo hwa ne ba bi a uhu si da bi eni bra bapa nti se de mpp for person bo hye omo no ma no e wo se nyame yadoma me da abatu edie twani sianefo esoma no de sa dibra no hya ne nsa no no atena se no ono so atete maburu ni bi no akyekere maburu no no anyo binom abbo pachi na ti dom no wakasa nso ama pete no stade be yankumdie kese no a wo mo hwehwe na edo mo anim no na yo mo botaye nti afi wo mo hyehye no makama no mo be hye ase mpesi aso bi ato aba ayi mpanifo no atumi abam owura Gabriel de ode to aso no ebinie last year July after say a constitutional amendment na be siege na say be back communication and ababo who dey wura be siege dey ti na be back communication na information as a party 40 they call grounds they church the party for mu your party manifesto ye kire obubu e be TECHIMAN of nipa oni party project we be e wo bia che me no be nipa kro de e say me no one for say atwa ye adua as brad o ye DC me no no Peter be say ye adua me the prof ye adua me the ever say ye adua me no ti ye kwa so baby a project will be a bidi just let me church the party for Dubai di e no man for Dubai di e no man hwe so ato abaye dey abaye e bi and communication number be sit down to the police station communication officers I say me more education your party for me more education no bia de no gira e de no say communication no e bi say ye who say communication no party no fa pep just say me trade am for you to more omo be to social media there me encourage you omo tire ko radio so moment by your point we program to my friend moment to me a taxi moment by WhatsApp e say me trade this halfway yira ani ayowura Gabriel Ataa aka senior wono na TECHIMAN now waya youth organizer Sam Radio Watchunity Aspiring Constituency Communications Director enti a o preside bere no ena o kire mo ade kire samtwrafo a SOMPA no miensa kase yenso ade bi asomu wei na yentu fa ne fa kase no enkopie mu wo bono mantan emu na MCE edema doma central baton pesia no esom ayo ni monyamfo Dominic Adomamiyaw na wonu bonso na wakasei wo se aboabo ani nkura hodo ewo doma central krotetre ni mu no wono akwa MCE ene na sede pa nti wa hye wo mo bose omunya komatoyem na wo munya twe honhom so mfama NDC aban ebisade tie bia no akwa ya hodo a apratete apansam ayete se bibie wo ho no na ma timamfo akwani abedie ayo mo dene na do ba fon susuo bi so mo kai eseye akwani bia yiyi chesamna pa wo se ndi ababe ye ni nyina yopo kama ansa na wo mra so ama wo fira ban mu na onimanyafo Dominic woto aso na wo kire mu se we no we yade a wo kan se wo kan so na wadi akire ama ba no adwo ebi se ndi aban se de odomane pate mu fo to abade ma no wonim se akwan a enye nyina no so mutimi ye ni nyina ebe mo anya gidie ewa NDC amanyo konimu na se dru se yenkoto abanso a wobon asan toa so ato aba bim ede ama NDC eni nti wahye manfo bo se kwan bi enye aboabo ni mpatam nyina no kwanam enye ama adane adwendwen ewo timamufo so no wombe ni nyina ansa na NDC aban ne mere aso amomo afri akonya kese no so kache to na for say na kwan no ye be ye mampani ba bono region sunyane ya ye be kate sort for the sunyane outer road one to so ka say TECHIMAN Gambia road wa capture na no last week Wednesday ye no charge for and Dr. Kwame Dijako she mampani e no so mampani sane si sudia say nkosi say ni terror office 4 years we e be kwa wi na e ye TECHIMAN Gambia road ni yayo ampa udru na say wo fa kwan so every commercial road is at least e mo trouble na yes ane ye pedo ye be ye ne sene ne ye pese ye yodo na and before jana yeah, be aye bi abo for me no more 15 years nti me dey say we abo abana ntwame etia ye first time we turn off office we aka 2.5 years and sir ye be ye kwan no ansana ye first turn off office we aba we assurance for me Dominic Adomamiyaw me so nya abo dey say ni be ye be ye abo kwan na first make am ye be ye to shame enemies da bi ye be ye abo for ye ni ide age ne ato aba ne kese pa dem andis Ni MCE Edema Doma Central Baton Pesuasom. One manyafo Dominic Adomamiyaw. Na wasanto aso
kyerɛ sɛ wɔhyɛ ne manfoɔ bɔ wɔmunya akomatɔ yɛmpa na deɛ tie bia no mfidie ne bibia nso de dada na kwa mu a kyerɛ sɛ ɔmo bɛyɛ akwani nyinaa ama ɔmo adanadi apa ho ntoma de ama timamufoɔ ama ɔmo nso wɔn ani agye papaapa afei assembly no na afei nneɛma nso ehia dɔma central ene nimpatemu de amatimamufoɔ nso ɔmo nsa ka ɔmo ho bɛheha wɔno akɔyɛ MCE ogusa wɔbɔ adwuma wɔsɛ adwuma de nkyene kanfo ne ho ɔbɔ adwuma nkasa na ɔno wɔte asie die nana ba nso na wɔsue yi wɔbɛbɛ sɛ bɔhyɛ bia ani sɛ abanhye wɔmo na aga na mampani wɔno nso di mu no die ɛne wɔbɛhwɛ sɛ ne nyina ɛbɛba so na amatimamufoɔ nso ɛnyɛ didie wɔde nsɛmpi ɛtoa so yamiadum ambulance service kai yatima procure engine katakata hwe de bia this week enkosi next week na engine abedura yɛde bi si yamiadum just afi de ambulance no aba back to the feature ambulance ajoko jobo engine de si na afi de aba back to base ɛbɛyɛ adwuma de abodo fire tender we are very much aware say eba short time fire tender say the first thing that I made is say me de ye watabaza no ema be say enye as interim fire tender ampampa so etimi edunja na me kura no yiwe ye no me say akoro bewu no opa wo ho fare kokose roman pope ne ka so konase obewu kai ye adwuma kakra bebe ko banya kesi bi wo kyerema be duru zanka ase a kai de ma asana se na so so ene se ne ye bo kakra na asana se nyina no me Dominic me ne MP ne yaba mu ye once again my son ye otabaza no asana akoma be as interim ye kan o se my mechanic we hold them down na safa ase you know that say you be ready water until you be satanda ho asema so far effort and we expecting say young crowd view you better mono na amadoma for your what enti noma enkwaye nyina fire tenders ne omuni bie ne nyina wonimanyafo se obetu ho na mon amade ehia ne manfo nyina nso no wo monsa atumi aka na asetena mu nso no ayede eni ayonimanyafo Dominic Adoma ameya MCE edema Doma Central abato mpasua no eso ni adaso wo mu ewabono mantam idie ene na yento asweb na wodoma hinkro so enenei wona wosu ansa nnwuma wona woyetire wona wopam sabio ntade kabahye ye me ho ye fe omka bomko ne fa wodoma hinkro so ene kase no mu afrei no so de adesede ato assemblies no anim se womo emekwa womo apa bi se baburu bi wo ho na wosuansa no nwuma se yeti yo se ya depam wo wia container kro benya no watrem na wono so de nipani ni kire no no wotimi de aya adwuma ama sika babotom na brabonu mo nso no ne ho ahenha no na akwakoye boachi bidin wo se adwumafo bepon wo ho wo bebra ene wo bode wahu ya na yetintan chese wo ye akwakoye hwebuada a we nyina no emmoa krankro enti wo mo besere se empanifo ebeba wo mo apa na pania wada Ghana hairdressers na afa beauticians association gabafo anom ewo doma hinkro eye madam Abena Hawa wono enana chese wade sa adisiedie yi atudwa ewa bra nkoda na se mobuna wo mo akire wo mo tiyo ne adepam no na ebinom epon wo ho enti mpo woni mu ni dwumadie na se no na ode sa adisiedie yi de fa nsɛmtwerɛfo so a yenua bɛma akwakumansa brampada rumente amanebɔ no wadi bi ebra yen na adesrade a madam Hawa wadi tu dwa no yenya bi dwuma na ye no dwuma kyadwuma akatua bi ani enso ye no sɛ nkura na daati bi nya ba bi asi na dan wa hin de enti sa program hopa say ye no afutuo no ekoma abese madam tu de fukono dan kwatena ase nyema kakra na wo mbesiesie a wo ye exams dan fa onu a kosate na aban so ba ye ni so be ka ho tu de fuse no kwase ni fitimira kakra be no aban mu fo kebanya ha pa ne de men ka gaba fo ye hu se kakra bi anya nyina akra ne be nya bi no nti susu se shweni enti na se de tu be ni se be mo sa de nso se ye tunwa cha dwuma na nkora na be nkora na mmokwa na nka be ntiminya ba bia be so be ye bi kan ko ho ko ye ho no se be be bo be be timinya enti na ani eye madam Abena Hawa na tiefo motene nka no na ye pani president edema gabakuo no ne fa ewo doma ahinkro 21st clinic the sciatica expert awia yi to asinti na atwe wo na ye sciatica na 21st clinic nko a
ena betum atu ase kra de aduro no be mawo ne de massage so atato wo ho beto yade no ye kawa na nyame amoawo ene ye nsempi na beba fia hwa wo be ya well wo be sha se yon samanse se yade de ya pa the 21st clinic mo no mo ye nhwehwemu ehu kwan a wo befa so atu ase nti se wo nua bi wo mame bi wo papa bi e ka cha se mesere manantu na de bi ni nam ti se kuraba no wo wi mintini a mesere wa bomode bua no wai na fa no ko 21st clinic na wo mo entu ase amfa ma no vi se ye atika no a saa yade no na eyesa enye no nko a say ye stroke say ye diabetes say ye akuma yade mojamso ni nyina tipa yade no uti no de wo de bade na fie jadum ni nyina 21st ebetu ase kra ya wankra bata makuma kudunum ewo memo egusu a ye kra enti nyame adum ti wo nkransa ne mpatemu a nkransa new market kwan so ye benchinders park no TECHIMAN so no ye wo ho sunyan kwan so kuma se sunyan sawi nyina wo ye 21st clinic abehu yen ebia na mekasei wo nkane mpatam nyina hwehwe mo kira kwan na ba na frɛ so dia je number ye na da chi nua bi bibi sa to no a wo frɛ ya doctor fo no beje so na babia wo no ya kyerɛw ama wo de number 21st 0540 311 311 wi asida PSC en konfama no okuraye mu na kasie yi etwagu je na kebi bu aben ene TECHIMAN henswa bompine etwa to kra no henswa kumase kwanso ho no wo ose adansifo nyina momra honom na momaje adansi wo no manyina kebi bu abe wo ba adwuma ebisa oba na abeto say yes mint iron rod ye ohia bia no ne duduo mu no ye digu kam ko jawabra wuntua ho sika bia afi nso no fiewura no mfo nyina wa pesmen na wo de aye wo dan anansa afi mpo na wo nso nyame aboa wa wutwa foundation ene nsambo we komammo kebi bu abia da urmanti wuni haw wo da visa dansi no manyina wo kwa benye ni nyina bi na bo nso de watete so afi ho achede nso de wuntumi kura achede no nko ankura no baburu de obeto no so awie wono so kura mi musika famum na kasieboi etumi eba je enwuma kwani ahodo a ebo amie no asedam aseda enko fama wom memere no aye bekase bo no ha na brebe makwan ama mede ni nyina asie na me soro na makode am ensam otwagu yakuafo a yado ye ne osu abrobu ye nti yanto na akuafo bebre samro mu da so a etutuka ko yi banke da so da akuafo bi no muka na no pe wade a chebia dwumadie so ewo SOMPA TECHIMAN wo wa hene woni mpanifo bonkoma ye wuraje ni boatin katasko wono na ye bafafo pani bafa stockfo pani na wo kiremu na ne nsam wo kan ye no uti bi sanso na Yewra David Boachen so no secretary pa chofo penny de man pipi amanyo ko no babuna poema ntemu a wono so cha na adwen se abemu mpanifo ama kwanya na beda ho ma binum tumi ene wo mo kɔ Brazil kɔ kra broni no ma hodo nti se ano aba no ebeda ni ato Ghana ni ono ne de na no ene ya de kuma kuafo bebre masamre binum aburo da sugu edamu a wo mwanya atofo na ne nsam no so eno so ya dibi asom ewe kase yi mo TECHIMAN of MPP abato no mimi de be ya bibia nsi abeba so na owura Gabriel so wa kire se wa twiniti opeti ni mo wasre peti mani abato no nyina se momomoni na ho na bibia enye jojo eno so ne sam no bidi bi asomowo ensam wonu apika ho yakobo no mantani mu so de won so ye de somowo awie yi